say me akotua sika 5 billion ama Barima misre wiase man nyina de yetu no ena de saa de na to mframa mu a ekọ wiase ba bia se bia buchire fo me amete yi wo mu frɛ me menye saa de no yesi abrochire ni bi me mfru preda nam abefo ntentanso media Zam egu sabe ochire from Eneboachi Akunya Zam Kuntenase Akunya Zam ogu nanimase Zam sania misafo ne ekan Zam enye me amete na ogu nanimase Zam ye Akunya amete so no ana ogu nanimase Zam Yadamu nyina se da mukaye ho ne nananom nsɛm de beso mo enne so nananom de de bremu no yede yeni eche Kuntenase ɛhɔ na yede yeni eche Barima Kuntenase Euro Santa hene ɛhɔ fa prekope ɛbɛn na wotwe ne ne ho ne nsɛm bi wontinten fidie so a sɛbi na panima ba kwa wono ɛna Edwinase Dikro wɔde nsɛm bi abetoto abonten sɛ de nam so ɛma Barima etu na de so ne nyina ne se Barima se bi wakwaje de mudie bi ai sika no waka na ano den pa enu nti na nam no so ma Barima etu na de so de akonya ama de akonya ne kwakomo obi foforo ho nsem beto abonten no aseze se ne yen nsem trofo na aba no asemba se wo senke yekokopemu na ehu mu yie ansana se bi yede nsem abeto abonten de abeto abonten no yete da sabra ne yama yekra so yesode ya ne yefre ho se ye nananom adwuma anase ye asantesem na enso so ade egu nanam ho fi no eno ne yesode ya na yede ye ho ahyemu eno nti sansem no beto abonten no na kama ye se entwa yie ene ne kwan so eno no na se de be ye tu betimi akotwere de ye twere ne nti no Barima Kuntenase ehene wotu Edwinase hene no sese wasi Edwinase hene fofora wosai ede a kire na amane ani amane mu no yaso na pakan mu de ne firi Kuntenase de na kodwinase adede am yehu sese de Kuntenase eye Edwinase enya Dikro fofora sese eye Edwinase hene a na se Edwinase Dikro a Barima Kuntenase tu na de so no sese wonya Kuntenase Dikro bi wonya Edwinase Dikro bi sese Edwinase ehene anase Edwinase man no enya Dikro fofora sese ode eba besom Barima Kuntenase momye nkohwe nsoaye ne sade yesikoye ene ensem a ohotete no ntenten fidie so eho ano yie no momye nkohwe ebepebre na yede ensem ne nkyire mu ankasa ede abram medin ede maame fozia yenkohwe nsoaye no emra
na nya mane kwa so o fa so man hye bi o bia no na no magi su e wo hono ene ana na no bu ye aduro se o se di hye a sebe obafa na no mutu e kwa akomo no omode no ba be kire awo na no ene na no nyina ye ba na no ene ti na ye hye mo ha ye kwasi dia duade se ye fa ma me kwa so na kunya e to ye no abusopanyin ede di pa obafa na no mutu e be kire se na no tunifo ana se bibia ni ho a na se amamre kwa so no ya hwe aye de o tina na no tawa no se abusopanyin enko fa obi obafa na no mutu ba ye ma okwa okọ ye no ene ne da ebu ya abesi se o so ba na be ka bibi che na no se na na ene mpelifo na atrase chamiti de ewo ha o so o ka che tia no na chami tie anan crowd ma me no because me nyame de hia e de be hia na no yero na no se de abusopanyin sie ni se yewura ma chami ko hia abusopanyin eye mre kaka e twam ni se akonya na ato se bi ontimi ma ne na hokwa se bi se ma focus on pe no na te se ya cha se fo chami ko hia abusopanyin ni penifo oni abusopanyin ni hia e awa ma na ma ne kwa so Emma chami di tomo ni se ene bie eya kwati di adwada omo mbra no mmeka bi nche chami na ye fam eche na se nipa ne se fata dia yewura odi tumi ama no no ba be ye Edwinase ne ero odaroma se de biso panyin ni pedi fo mo biso ni kan se de chami en karo de koma omo no omo di hudi ma no kro omo nya de shele omo de beche so obeti na asuma na se wo ko dro obeti ma kwa akon dia na no mama no kwa na di amami bi o hubia no ono so etima atwa so amani she no atwa zio sana msapeni e kambia zio kwa no fanya dishe no zio msapeni se de wa kasa chiro ni se what made the boss se de chame ba wan dia na office audition no ha dia ene dia yi ma ni meja na manim na de wo bia no na no enka chiro no Msapeni na chami so no bitio bema chami yema bema ina na me hia se me de hia no a me kai no onu je me sabon kuma so yero na no ma se de msapeni chami ko hia no no o mu se emre do ga bitwem na so de se ayo yo abisa no so mo do so die na so sabe esmo benyan za for so na mo tenten to hwe abusu anim no eye abrantie wo gina we ana obetima begina abusu na mu a obefa na no tu asabe on fa mi gwase e meka akonya e wo gina ase ne kwanda so man ni ba wada ma ona gina we se de ra na anu mu bisa ni se abrantie wo gina we ye friend se ye friend no Akwasi Agyemang Wiredu otosu mi Akwasi Agyemang Akwasi ade na ote hese si aye kase Akwasi Edwinase ote twa su kro no ho no tie opanyi ho na tie ta chona na ho na mtie pero adama se friend opanyi Akwasi ade Edwinase kro no no tie a o di mi dwuma ya chame zio msapeni se zio useni na yako zio ngeyi peni to side zio te afana mbra na nimde zio so bunyi na yako zio msapeni shobongu desho onifa sasa wo hwe bongu ni nifa desho wo chika ho se abusua wa ha nyina ene wo mu asabe tina ye kọja ware a ti etu di tinsa sabe omo mo wuo kura no enim se nsa no edi adanse mo mbeka ho mu nyina mayeko se opanyina ogina hoi se kwa bema omefa na na mutu ni osi mana awokontase emem ha na chami ebi ama ni ma yako ya ko ye ya ne bi anya kwa ama eti ana bisa se omo ni se ma fo kura ti ase se we na wasi yedi neba esa bisa fo wona wugina ha ebi anka de ye wo no na ka tisa eti bisa panyero adaroma se bisa panyi sense onya bisa ni nyina hia ai o ma champion amo mu nyina aja tu ese eye opanyini ade ye ogina we
Oma me fa na no tu. No wonder ejina tu na cha oto na to. Zio. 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 Ebi an obi wo no ho asem bi a. Zio. E kan on fata fe Agyemang. Zio. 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 Piao. Eto ye se. Kontin akwamujase. Se de wura e kasa nie. Ase abrantie ebia no bi wo no ho asem ka wa ye nyama bi amfata e bitime yi na sincha na se oto aso ye ya. Ye tie mu. Kontin owura no yeni no kwambane so eni so firi Edwinase na Edwinase sense ma beda woni nti ne ne omo de na base omo amana beso Edwinase kuro num no wahwe so ama yewura Edwinase ye yewura ne de aprakope ohia obi a obeba bebo ne kidom ye nhia obi a obeba be ha no na Kuntenase be kase Edwinase ka ho enti so omuso wo manya obi no matunufo no mde ne ba ye ntena ho mani pakro no mde ne ba no so nya ya hwe ma na tena ho enti se modena ba yeni no boni bi yeni no ho yero adaroma fumso bi yeni no ho se kwa wom ne se amane ya kwa so yes we ye bia impokura se emi epeye ne se ekwa ba bi ma ne yes enti ene ya ma nsi bibi ebe se yewura na wa ma nsi bibi adaroma ena de wonya dada wa ha otena fia afre anadu jamfi penso no ana na hwe ohene na okokura na achi dwumadie bia na esie die bia na oye die na se be ma soma no a okobia so na okọ na omfa ho se we yansia na mu na okọ ne se ohene na ade de mawa na se duru no bia na manfo no enyina ahia se emfa mawa ne age timidiam ni so wo hadada enti bema wadaroma misra wede emaye nko ane asaba oye dipadada yensese osie bia won se nkyerɛ na Edwinase anyo nsɛm ane nam Edwinase no enye egu nananmu animu ase sabe wode enuru ho ne yede eduru ye ho to wadaroma de wo ho bia samfuso bi kura ho atwam na fa no ene dua yi abie blesi bia nsi de minua komu hine ka no ne ba e betre adua so be fie aduonu ba ku ni beto Akwasi ade sa bre no na iwura meka na nua panini be ma dujam fi na wo ho tie de na atena fie ha na ntwi suma soma no jese fi wasom ye ache se ne ho de ye ntimi nya ne ho asembo ni bia nka kron enti na dawroma ili bibia aka se kwan wa ma no kwan won si bibi nchire no ya tumi ni wo ho de na ka omu kwa kene e ma na nkwa no asaba e bi se omu na so mfe bebre abra obabetena eye ne nanana no fa na so ene ye ni suba bi oda na jinti ye bra oda roma omu timi ka enjo se chinchira se na wona na no so da ye se bibi wo ho de na kwa da ho de a e ka fa je woni hwe omo no timi che tu vene se Kim. Menzo tufu yen dia meken. Yen ya berme am say yen na ya teninta ache. Yen hum from so bia won nchen. Enti se ne bibinti na se ene Edwinase ayi ni se de ne ene te adada no. Omra me so onananu tumu a. Nim se kwanda ho. Bema en sibi ema bema man kwan won sibi bi nchire bema. Menzo tufu yen media. ya wo ko no e fo so bia ni abranche no ho e ti se de na almadi nkaka no kede ne be che de yoba ama ne nkwada bo sampo o kwen na o peje wo ni se wona na no so da ye e ama e be yen kwade a kene ma ne ensi bi nchiro ye tio zio Ani na bie no ha nya na ho so ba ko zio na de na side no e ba betre zio so sanya na no mentan fo yi esika sei zio seka e kan bebe mo zio esenka na mano kwan na o si bi che zio me no mo lebu man zio enti me encho ma no enwofo zio na kakra meka ni se zio sanya na no madin kaka zio ofani senka se nim na me bo zio e ba ya nche bi e ni beto no zio se ofum zio enna
nini aba senana diwa Zam. Zam. ono no tamechi Zam. oba mi fia treasure on neba Zam. na kunya sam de mo mi sanya isitie Zam. senta mi bisa se cham abusa peni se ko chani nyina na eba Zam. the ba se oba peni ede opani ba Zam. opani sam diga one prince ya na ho asama da ya ene o promo a password Zam. one na prayer kunya Zam. ene ko yi ma prince Zam. ena ma pani kokotna Zam. ena dinka kan ye no Zam. okay kunya se na ye no ho bibia Zam. bia baby na woni da no Zam. da na atrafa baby Zam. ninga so no empanyefo se sunkwan na yesua de Zam. sunkwan yesua de Zam. ene opani kwesi ade nemre aba Zam. nemre aba Zam. na pesa me kache no ani se Zam. se mpanyefo yi ese ene ese me bisa bisa pe Zam. ebe na bisa pe ni enya ahoboa Zam. obesi no na di share to bi asho Zam. teacher me bisa pe ni se tesi a no se ne apani akwasi ade Zam. yeni dada Zam. yeni dada Zam. obi ani ana ma kan ho so kama Zam. nti mo se won person be ko no asamba Zam. bisa pe ni se wa ho bo a Zam. se me kaso won se bi nche na obetimi Zam. Abusakan. sɛ na kyame kasa kyerɛ ni sɛ wode hyɛ ade baeɛ no na nan mada roma onim angu ase sɛbe wode akɔla kɔ baabi anaa obi kɔ baabi na wosu ɛsɛm a bɛka fa no na ade ɔbaeɛ no na nanom nyinaa ne naso mpɛnti yɛnya adanse padi fa no ho na sɛ na kyame bi sɛ wo ni sɛ yɛma kwan sɛ nanom kae sɛ ɔse bibi nkyerɛ yɛwura a wotiri mu no anaa wonam mu no wo ho ɔdene sɛ ɔma kwa ma na se bibi akyɛ yi ebi awoba no kwa no wankasa no utimi watanta konya nya abedi ebusa fɛ difo sara motie eti wo sɛ na wo so agye yo sɛ de kyame bi sa no Dama kyame tie mama bɛma nna nanom sɛ maboa ma ho mesipi wodi afuma de kwa fa chepe nyina wo pɛ de afela akwa na ni aso to na paya no obo na no sɛ nipa ɔde no bɛba no sɛ de asi ebesi tie no adaroma onim sɛ na bibi sɛ ebesi eto ɔno de wɔta na chi ene de ya sɛ ne ɔsi bibi nkyerɛ wa yewra wo na tumi wɔ hɔ ɔbɛta na chi ama na sɛ kyerɛ ma pe zam na ade sɛ me bisa panyi kwasi ade bibi kakra bi Zam. ɔsɛ bisa kakra Zam. ɛnam ne a prince yi owusu kuture Zam. ɔnam abɛɛfo ntentan so Zam. media Zam. egu sɛbe ɔkyerɛ from ɛne boate akonya Zam. Kuntenase akonya Zam. ogu n'anim ase Zam. sɛnea mesafo hene ne ɛka Zam. ɛnyɛ mmea mete hɛ na ogu m'anim ase Zam. ɛyɛ akonya a mete soɔ no ɛna ogu n'anim ase Zam. ɔkyerɛ ne boate akonya Zam. ɛna ogu n'anim ase Zam. akonya a mete so a ɛno wanya ho mfasoɔ na ɛkwan metumi kakra ma wo a Zam. bɛyɛ mfie mmienu ne bosome nan Zam. a wɔde anya ho wɔde atontɔn nsase bebree Zam. woyɛ nneɛma bi a ɛnsɛ mfata Zam. ɛna masase tɔnti wonya amane wonya asɛm yɛfrɛ wo asante hema ahemfie Zam. asante hema court Zam. a wokɔɔyɛ a wɔmfɛ ne bi ama me mpo woammɛka biribi ankyerɛ me sɛ ne wura asɛm ato me ni o Zam. na wokɔ pii so a yɛreka asɛm no na ho sɛ asɛm no ani ayɛ kɛse Zam. nti woba bɛhu me Zam. mesi mentimi nti kɔ ɛpam wɔ ne ntutuyɛ hene wokɔɔyɛ Zam. wokɔɔyɛ ɛna mokɔɔyɛ na mɔmɔ ne ntutuyɛ mo faa plan Zam. na wɔde me dini
ekoyi asemu efiri asanfi hema ahimfi Zem. na mo beka me ama ahimfi ya Zem. esa de me penifo mi no benkumene ene pepe hene eka ho se asem Zem. emu a ena de to su mi no obua ma obusia for prince na obusia for usu kutere obusia for Zem. ya pani ya be ma edi animu Zem. e beka me mentam egu so Zem. se enam enema wo ya emphasize Zem. edi kan se me charge ya asante hema die wo ho Zem. nsamompo a wo kotu ye wo ko dwi so aton ye Zem. anya wo kotu ye esenkofo afufudie ati a case na wo court amponche akoko na wo di medini ekosese kwa da wo se me na me ka se okoku mponche Zem. sansam ni nyina onka o ngase a ogu me ni nyina sai ye sai so nyina de onka Zem. eno ani se e wo twa ayesi ye na obes esi ahifie ha metidwomu a odi boom eba me so obeka so di sika na lo mi o di tro na bobo mi o so di acid de begun so o yes ura sa de wai di sa no ka se meti no aso bi wa me bo Zem. so sa so de bi sa moda Zem. o hene eti dwomu Zem. wo wasama ba wa be dwomu wasam ka yen fra yen kan ye Zem. na bibia sa de na kan wuji boom o ba me so Zem. na man kwafo wo nyina sabi utwi form so Zem. na me ka man so ya ntiem say de na wo be no a Zem. na wo man ni ani amom so a Zem. ka na be wo be ye na say fa we no area bed metimi akoso ene wo adi akuna Enyi da. metimi no so Zem. ya sa me pamo Zem. pamo say if no pro wonya Edwinase Dikro ma ba mo Zem. the kind of fast and from ne so kind of differently Zem. some so for Zem. Zem. enti sa energy Zem. woni wura yi ene trap Zem. ko yi ma o Zem. ma se dan yi Zem. if you are some American America London e dia Australia o mu nyina ti ma sam say makwaje 5 billion Zem. if you broche ni bi ho Zem. say me hwa so na me fa 5 billion so na me fa kunya no e ma abroche ni no Zem. no ho ni no biase a ogu Kuntenase kunya Zem. and wama a 5 billion so wama chame 1 billion Zem. wama mi kontre 1 billion Zem. wama akwamu 1 billion Zem. ani ahemfa ka ho nyina obi age 1 billion Zem. na sabe Edwinase Dikro no wo ni nyina kra na wo benya sa 5 billion David da. na say okay o tell bet 20 billion Zem. ni nyina o same Zem. na maye wo nyina wura fi wan kai Zem. ni person bi sa pani a de na be chame nei Zem. say for onu na wakotua 5 billion amo bi se mfamra me na Zem. bi sa no ana to no so ena ya broche ni na ena waba na busa pani e di na ba he me say me sa ni dia me say mo establish no bia hunu say sa broche ni o sa broche ni o say di po jana ho wa friend around 5 billion o wa ma me penny for 1 billion on kan tell me no bia TV Zem. Obenya de. Say the chami bisa oni. They akoso social media ni they akoso fie bi la wote. Wote hene. Ufra buche by emfeze ni. Ofu preda. Ama hene chami la na be na chami. Ufra buche by na atweze ni. mi fura lu preda Ofu preda. mi fura lu preda Ofu preda anse na miyo. na mbiu na mkoju obi kwa airport Na 5 billion no wo bi da. nana mi hunu bi da Ya kanokre. E dia me na mi huru wo. Achami ye doso ensuro. Una 45 billion. Akoma achami bi anase ufa achami echi di koma yira. David Na na ma ito mi esia. hunu bi da Who be that over for? Now I'm not sure where I'm one of whom man 1 billion. nana nko hunu bia mi nko bia Which are I'm there, Casso. Why wouldn't you send around here? I could see the chair me in there. You found someone by a room and 4 5 in Kabu for Fatasima. The idea, it's a small high can pray. enu kure trodo mi hunu nananom kra no e ya kwafe Well, I man said the Odyssey, Sabi. Oshe said the Osigina. Or the plane or no crown, father be a father for play. I would do I was in Beguno and I'm a honey unity. Or call baby Sada and a chamical in each other. It's only a small cano, Bogu and the Caribbean. ama Edwinase abrante bi ba me yebusa na asem no ho na asem no so na fa no pa de me akwam
ne chia me ne kie betu adamon e wo sa asem no ma ye wura etwa ne tie busa abrante no prekope wo se enye no kore da abrante no a ye boni die no kura no wo kan se enko mra media konyo no wo so wompe enti ene abrante ye ogina ho ene ne number bia dem nim fa ho na ya akon na nipa side ya wo mo na di kan na ye ya kan ya di achi na no Akwasi de se be yewa wo she fitie se na Akwasi de nya achi adwodwo ne ho ama adwasefo ebi be piem abrante afa na me ya di be pie se sika se ni nyina ma yewa Kuntenase community ame pa omabo no wo sane mpekope wo ho abra na am na so da yenti no na woni ba wo hu ebisai se na koto se da bi yewa enipa no kwa mbo di kan asem no woni di komo mre bi atwam se ka konya no pa so wono akonya kwa nkompe won die woni adaje odi bi de konya eti yeti susu a sabra ntem kwa enye woni obonidi eti enye woni eti na oba e chan bi za se we fra wo se wote hene na chame peso di wo diera wadaruma se de wako ayeka no so wo pray da no no kre emse bezi ko ni be bi o sa akwaya e fra no prince ya wo su kutre ya medi e gan sa koya ma no ate se mapam no ya on social media egu mani ma si zem o de amamre ni amani edi agro zem anfa amamre ni amani anya djuma bia zem officer o ya branch ti no pen wo ye zem ebi ni se zem anu ya samamre na esabe emriche okunkum wo kumo wo so me na me so okunkum wo zem di mi dini se me papa we ba zem anya okotu ye o se me na nka so okotu na me na so minimum ho Davida ni ba bi anya wo Davida na we ya dia na di mi ba ma di na ye Davida so na asema onya ye ko me nua ba ka se ma ho no so eno so na me ko ye Davida ira ini mo hwe chami ni mo hwe se we ko ha wo ha ko se ya no na me ko ya na Davida na no ya se akoya no odidi agro odidi odi mi man na odi mi di agro zem na hwe se mi nua esumeja man zem asante manso zem ono na asante man nyina ho na sa ye ne asante ho ni bi enokre oba ye mi nua preko pe no enokre o ye bibia ofrem enokre na oba ye wonya mfi miensa o shefa na wanya nyama sabi yewura santima yewura ejira obecha no obo September edi enimu zem ho no bedi nka ko to ya ho kwa zem o to ne sa fre me ne pen fo yina aye ko zem chame amana so nsi zem o tu kutu ejira si kutu zem chame amana so chame mana so ti zem edu me no so ye no zem chame ma car sprinter mienu eko ho empremu zem ejira so ko ni ni pa num pe ene ba esmeja ho zem na chame fo bi bae nim se chame ga ka chame fo bi ni bi aba me so be ba zem ya ko ho anopa no nkron efi ho anojo no ho twene fa zem akwa we say wa ma zem okay na be ja to ade a che ya ono a ko ya on de on na social media zem da beto TikTok zem ono ade beto TikTok oda busumchi mu ejare zem oda busumchi mu one ma ma ne gu busumchi mu ayejare zem na asa kwa we say ye di de ko yoma ni Davida enti tefo for charge kase ya kan no ne charge dia se kan bebe dum zem principal ones na America enti na say omo e charge ye tio minya fanya bia enkasa yes na na mu no zem se mitimi ka bibie zem na o ma me bi e wo brochire zem chamini no zem so bisa chama say enti 5 draw ya be ma timi ma bontire emeka ho hwi say nyewo zem ebi ni enti na manya opportunity a say na mi si na se mitimi ka nyina at least in some teacher ma kan dia say akwa me sabi asante na wura e friend me me to sa me di mirika na me ko zem me di mirika na me ko cause me say ya okay enti me wura friend me baby obe friend me dia esem ko so me esem ko me fani me agrokra cause no nti ono na me ti baby okay na wo nti wo wanya akonya we say na ese wo di media agro ese wo aso wo nya zero so di media agro ese wo kwa no di obi edi akonya apia du hin no mo ye fe mo twi ni nyama de bi akonya no nyina no mo mbokola na wo di fe to the three ya edi ase wo kwa na wiase na wo ya para wo ya se edi utumi oda wo jimi
Etio. Chairman. Zero. Where the futu Zelma near obey. Zero. And then I'm said do everything. Zero. Nana must say me ma quite not to be said. Mr. Matt. Zero. Na ene me di ejo se akonya no e hye wo sa. Zero. Ma akonya no enso mo bo. Zero. So obeye hewti e hye wo cha. Zero. Obeye recha. Zero. Me pom afra ko yamo. That's every. Na majima ko. Brother, Ene wo ye Edwinase Dikro. Zero. Yewura obenhia ya me aso te se. Zero. Ene yini yukohine wo baabi a. No credit. Yukohine nko a ewo otumfo. Zero. Enti me se mesi yukohine na Edwinase na yukohine na na wo na misi fofra. Me sa entwi emfa mi wura asante me wura asema waka so. Zero. Se na me ka to so be. David. Yuko akonya na de. Yuko ekuru na de. Ewo ho. Zero. Yuko no ebusan ewo ho. Me for me yuko yukuni. Zero. Enti eniti ene nyina ye ade ba ko. Zero. Enti yuko fekuru no a ene wo be wura mo. Zero. Kaka krebi no wo yuko fekuru. Zona wo be da no. Zero. Yuko fekuru ni nyina wo ne pani wo na wo be da no. No credit. Enso enfra wo ho sa wo ya yuko. Say. We are Edwinase Dikro. Zero. Yuko akonya yuko fekuru. Eko fo wa pipie ne ka ne ka ho ni nyina. Wo ena wo be da na wo ne pani be da no. Zero. Pese. Zero. Channel. Ira. Se bibie ni ho dia. Zero. Na mpeni fo nyina agya ko patromo. Se me mpeni na me mpeni so won si bi se be dia. Zero. Man kwai no si bi se. Zero. The bo kasiema no. Na on si. Zero. yeah! Brother, yeah! Me nana Wiredu. Me nana ne ata panin. Me nua panin ne nana ntwi. Sompa me nana no so ye na me bi ato aso. Me mfa nsuo nyina mani kasa nkyerɛ. Wo fra ma no po awio anwumiro meba. Wo fra me na ma me to Kuntenase hene wukuada.
Why get you? Pia, you are here for a child. Machine ha. Another nyame aya de kese ama ye. Na meka bibi kakra afa akunya itisu ma betra so. Ene mesai me ye Edwinase Dikro. Ye koi mesre obi a esebone ayide anigye de ye beje kasatwie emam se ntokwa ne ade yesre mu obi a emfasa ama ne nyina ntra so bi ifi Edwinase na so bi o hodada yetu wo hini nyina no na so bi o na meka kakra se me akotua sika 5 billion ama bema misre wiase ma nyina de yetu no ena de saa de na to mframa a ekọ wiase ba bia se bia buchire fo me amete yi o mu frame menye saa de yesi abrochire ni bi me mfru preda empo saa abrochire ni na o mu kana bibi saa bia nim onkotua bibia ma bema de ndi a bema ni akwa ne ye no ena oje na konya firi ni se intimisra obia bema enye 5 million 5 billion emfiri obia ho me onye bibia emfiri me ho akonya odi ache me kwa se wo pema 70 ehemfo no so 1 billion na wo mo kan ontua bi ma obia nye hwe eye tro ene se wo be kan se mama bema ehu aye hinas campus ni wura afre no na se ebia obeka de enka kire no saa na wo pe enso mesira ewiase ma nyina ni wura Kuntenase man hene Barima oje abo amankwa adunan wontua sika bia me a mede me ntua sika bia onyi sika bia me so me ntua sika bia timida obi bia ase na pia waya de ene wo so ye de ne hwe nfi ho fam tutu no fa kuyim ekro ya de prayo hwewi ba ko ebu ka bomu a emu ekro ya de ya de edamanim akonyasie de wusi a ye nyina ntimi nya baako mi koi eni be bosome mehwese me ne mabusua nyina ye be ka bomu na ya ye baako empuntu so efri adesua mehwese enkora a wayi krom no ade a wo musua obi a wonko school even mi medi akonya krakra bi na mfie a wonko school amfi kotua to atade ne mpabo ama no ko school mehwese adesua bekoso na nkola a wo mu okrum ho enubone ne niema a wo mu ya emfata no metu omufu na mahwe se obi a benya adwuma ye mefi se adwuma a eni honti na ema wo mu ye saade no mehwese adwuma beba krum ho so obi ba so ope asase a yempuntu a meba be humi ba ona asase no no wogidi ye se obema me kwai nam de ama nipa no na wa ye adwuma ama krum ho fo so nya adwuma ye nti mpuntu de edamani so mahi nana Akwasi Agyemang badu Wiredu a wotoso mi
de course obema Kuntenase ahemfie no ene akwakwohwa ba nti ze sei de Edwinase man enya Dikro foforo a obesoi ede ache Kuntenase ehene otweda mponyankopon yadman yebehia makram